Mosombe ye adwumaden e de amaye na de esre mo ne se momfa anigye eni obu eni adwumaden emfa nsom nompanyimfo Bible say okokuru bia mu a pirikuru ni yedi na ekuru ni yedi mu ana wotu bedi yi enti ye ka kire mo ne se munyi mu ye mo som kotoko afiwi na obia ni ho obasom kotoko afiwi ye yi de mu a Nyankopon be ma ne bre aye kwada ye ka kire mo se contract akese a ebese samabrabo ebeba ni nyina ne se mo be som kotoko na som ni yi Tidia kan se Nyankopon enhyira mu nyina amen Nyankopon enhyira mu nyina amen Achomeso legina technical staff any playing body na name any IMC na name Adamwase woni di kan say moti say wa hase mode munyuma pa bia modi e de ato ho na botu anamo aba hase mo behwen na masanso e de niama ete sei a be mai ahoden ama e de ayi training ama ya yi training ni no e de abrɛ nia e pese e kan se asafo awurade a onim nipa bia akoma mu na onim nia kotoko hia no omfa saade wi so na obie osromo mfensere na ohwie ni nhyira emfengu yeso amen said e be ya ade wi se no ma e de ahoden ne nimdeɛ ene nkan kosronko e be ba kumase Asante Kotoko ti yadamase se monya ye ho adaje ene ye ho do etu anamo e de aba besrae na menhyira mo pa